one number. Yale me wa bank o na so my emergency kakra ne be. Na wa bank me twakura mini. Won didie na uni lucky. Wo dem oba ku bi wa ma me mfa ma me ame de me pe me ame de no me ntwa obi number. You win. But come what you show. Oh, eja me de na pa da bia me twa mini da. Se lock na eni ha o, e ma me o. Wo mom na ni lock. Wo na ma ya ahwefom yi. Wo tie amponche eja na mu wo telo to uni da. Me na ntia me hwe yi. Troni yo. Oh, I am in training. Majumam no abano prati. Majumam pa no abano. If I tell me pay mo na say me twan say. Bi twan mako. Da mako. Say. 5,000. 5,000. 5,000. Why? Sensing it to 85. 85. And single for 78. 78. What's it? Me trouble 5,000. Trouble 5,000. Okay. Good luck. Why? I'm even here. Aja, me KOO. Hey, now mama ska. Hey, me rain a fee. Now it's okay. Go for that. Good luck. Why? Bema, hey you. Ane, we tell you to. Me try the magic. Ready? Oh, good luck. Catch it. Look, we are sure so trying. Some of them mention on come, bro. There be me Musa, say, me see, we are sure, say, who can waha. Me sure. Ah, now, still your number, we say 41. 41. I told me, Baba, me will be about I say 41. Now she has where I say. Me, Bammy, show you Taba, Dubai will be no big getting out of today. Also, me trying to watch me. Me show yes, I mean, yes, me yes, but you told me yes, I did. I don't know the man for 42. I have 42. Now, what Jimmy Minians and Alcofa will be not to care with your Ablamio. What damn? OBI and comedy. Me can't command. Oh, there me back. To bosses. That's it. The channel I learn you there. I learn you there. Namina me wa na say one. Mena na me wa. Na Celia number we say 41. Ana has we say 42. E just a motive man temu ana moya hihye ho say mu pese mu bu mu kwase awo. Wa dam. Anka eni pa me no. Meni ba move. What am I call? Oh yale. Ahaya ba channel to channel me ba laudi. Na me na me tia. Eni ba move. Wa fanska. Na cha fanska have. What you? David, fanska mo. Aba wa mo. Fanska mo. What do you mean? Fanska mo. What do you mean? Oh, Ade. Nyama boating na tamai. Sa. Say no room, I didn't want me tentem. Can't tentem.
Hwɛ ne ɔkyerɛ bi. Yɛ ne ntama me ho ntɔm me nam de. Wo se de? Ensa me na wo to no wa no cham na akasa no. Wo se de? Ade asem na wo ka no. Ma me boate na toma. Wo bodam papa. Wo jale, ma me boate na toma. Oh. Let's sing. O bia na na saka tem so o ma. O ma me ne me. O be o ma me ne me. Wo jale wa hu. Na wo ya na di pa na wo ka akokwa nsem anyiri kya na nipadua e na wo ka. Ma me sewa, ende so de abiom. E de abiom no ma ya so nkwa didi wo. Bisa oba no. Bisa me ba no wa ye dey. Oba no wa ye dey. Na no jam. No de tifia no. Se wan hwe ye na no ba na ne saba. O tumi ye. E wo fia. Wo na me ka kyerɛw. Bolu yo didi mu. Ye nua boatema. E na oto ye. Boatema otoma. Otoma ye nyina. Otoma no. Ye nua no obedi di chance mu na didi mu watena. Obedi na ke be hwe wo fia. Ade be bie mu. Na ka ye be hwe wo fia. Aye didi chance ni mu. Asembe. O me de cha me mu enso me. Ade asem. Bra. Akola ya na no jam nanse be say yini de bia be tese one ma me say wa ham wo boy plate om didi mu se si am hye dem ono ne na ka ho asem say bo ni empran na me kan je se na no dwam enya te ba ta na to ma ye Maka cho. na me bisa se to ma no ye di bibi pa na awura di mo nya bokwa papa wo fia na ka ye kwa we di bia ga wo fia na ni so be kwa na wo de me no betre fia Mama ya jine ya. Mama ya jine ya. Mama ya so to ye wo fia. Adai mama na funu. Wo de bibi na mama na funu ya. Adai. So bon tu fia kwa so nya me na wa kwada ma. De be Nyankopon. Kwa na so. Akwala ya de na. O be ba be so ba pata. O ba be jina ba. O ba be jina ba. Ba se me ko be de o ba. Ye be che fia ya hye ne wa kire medimani atofom a enema bi koso wo ebusuan mu ye nuanom ye ntemu a am se enye fe kura se wotititi na abonten a asema mo kan wo great ebusuan enye sebi yeso ye ebusuan kwa restrict be mi hu na ja se wo de asem ni nam say you kekafuru komada kan antinya abotre asem bia so ni wo wiase a ye de sikan kotokuru ga ne adwam ano na ye de ka ne ye atena mfofo ho amana dan ye kwae o ye panyi sana maba eso me de mani tutu fom a enema bi kochi eye boku ani nya ko asem no ba o se nya ko ano woni ni nua ba enye ba ko na kwan a wodi poku e fa so no ka me nko ade a emze mfata na nsusu no mehunu se ansa na dono be yeden ne firi moto mu ti nyako an ye nyina no wanya chitaafo a yew enti na odi saa edi ni nua pani mpompo kuano na sabi menhwe nsuo nkyɛnkyɛn na manum nsuo na menyi benkum nyi nifa ye nyina ye bodi eduro ebi ti firi mu anye duro biem enti no mesrew ye nchi wontena se ne eno onkase ye nyonkasa kyerɛ sɛ ye yafunu baako ma empapa mu ben ne wom pra ye oyi baako a ne buo na aka bomu emu enti mefrɛ wa wo ne panin de tu anim ne ne ma na tena se ne bɔma ante won ho ase a e de akoto abusu panin anim na ye atoye na ugwe wa no akasa ma kyerɛ me a ɛsɛ hwɛ ni ye sanse danta ba ye no sisie no ho minim sɛ na sisie so ho mini akitoa no na bebue wa no akasa ma kyerɛ bia ka mampa fa wo akakra ugyina manim ka kyerɛ me pise me penya ako asɛm kyɛ pokuya ubede na behu magen opuni ne nua panyinti ne ma men kan kyerɛ sɛbe esi emu nipa ehwe nanim emu anaten na wo de watchman me bua mi there be but the ani ehunu ne edi hu adanse enye ne aso ata wo nu sabe ye de be semia mi se de nyako bi o kra nyako atimi san na boso e de ma na meti ha na me nu e ba na so bibi e bia me wa kyerɛ me na bia ayi o de say ni odi ewo jikoto kokoro ma no so body wo hu ne wa to nsa de ahira ne busuefo da me tese de body wo
me pa o sapens e busu ne dia do kure me kan ya na ye boni afa chem e ti se wo wadwe say dia be madwena nyina ne se ye ne wo montena se se nuanom ye funu ba akoma na bre no ye mpam ne nyina nkogu akiri na momo bi di fra bonten ba ya ka bom se Israel dom ne ya ne wo makwa wati ne me ka shiro me de me ni obi eni manso na me na twe na so wo se manso bi de fia na wo so me nsa fa ko high court wati na wo na kwakwa kire enkwaje kwai wo no wo se man ayi me ni obi ntamu nya fe ana wo de se pokua ani nya akwa ntamu nya fe hwere ko sisi me de me hu hwi dewo na deso me hu hwi ma sisi ma se no dewo edu o hwa mo kun o mo na man o so wa twe nyanko so sika so wo so obi atwe sika wo nyanko so a kokoro portula police for mechi no adi bo wo ya fenya sato ho utira so em sa wa uti adwin pa wo me mo sa so no me kere ja answer papa David dewo edi miminu nyansa me tiso me kwa me na utira so wi nyansa se fi mu ba eni sa e so ka kire me bi ni me da ase it is when you have port as ya wo de kokodi me da ase me nkwa wa mati ate mate me da ase twifam so na ko twifam so na ko na wa ye panyin bi a woti kurom a wo se wa hwe anyam betu akapa obi diaba Na. wo hu asetena wo maame nyako ane ne mba ne yete ofia ha nipa de one ne te a saa ye de obeye bibi ma wo bu ofu asu ni nyina no uje mu ma Nyankopon a Nyankopon be hwa ye bibia wate no ane so bebo mpa ya ma Nyankopon bibi obeye bia be koso wo mi bibia menkasa wo wate Ja mo ya na kra me family me ade ye bibia no abom mpa ya ma Nyankopon bom mpa ma Nyankopon bibi obeye bia be koso ama wate Sir. When I come see me the assembly too and me chese nka wo bekoi na mse mizumeti fie mnya adwuma tinga me so senga shop ho no nka wo de be ma me na matata. All right, you have to come and see me at the shop, okay? Then I'll see what I can do. What should I be? Oh, maybe tomorrow or something. Okay? All right. That's It's okay. Minyanom panyum for me baya enye bone. Me mra so se me pese me saako. Na nyako ade asembe to me me sister. nyako ya Ai senka me mfa me shop ni nya no. Nanso so me dadwene ho a me pese nka me digya pokua. Efri se pokua me mo no dwetire bia ada. Nyako asoso no mabɔ no dwetire prince ani nyina wantimi ahweso ye. Wo de awi kotodwa akese. Na yesa me soso no me kwai meche. Mo amu ni mikru yare enti no. Ti mpese nka me di bibia agya pokua. Eya me shop no. Na yesa me baaya mama ne bone so. Eye nyina yi yo enti na mbaaye. Yo nua panyin said ka chiri eka no no. Edi ne owo ka no. Ka fatus. Empeni si so peni dware bia ne nsiasa. Na meseje je ne huno se satinye nyina nyape sana tv aseti ene na wodi aba ochonsu media baba o sani amiti enka horarado na mesisha jana huno se satinye nyina nyape sana tv aseti ene na wodi abe ochonsu media baba inti sani amiti enka horarado yeah